and Sekyere at 18 and I said, please to me in the goods. And your poor Bible said that go brown, David goods. For so many people, some Bible would say, go and Kazan, can you want it? Yes, who goods are American friend, no one has it. Now, Baba, I don't know what I told. Tiaponia Kazan, can you want it? They hire any more than that, which are good. And so you don't like as a model. What about the number? The fact that I didn't go down to a page. It's more than a fact down one, and not go down from. And to connect your down 3 years in front. Why not cock? Brown goody for Japan. She said, we Christian pa. Let's say we chim say a handsome con and a Christian na so maybe a chum no dear. Na you say a handsome and a Christian a bobra. The lady, you say Asante TV, yes, so mosompa. Nsutamanhene. Ne dom abedu dem. So Otumfuo na Wofa. Say kasere na ye mo na me pa yese. Nsuta amayo. Na me otie pa wo. Otie e pa. Asante Otumfuo na Wofa say. Na napo na edi kan. On the Church of Pentecost, what do you need? If you are seeing a channel, Sir, I go for your best story. Your picture. I'm resting here for your soft man. Now be here. I'm sorry.
see again. Luke chapter 2, verse 16 to 20. Essence of Christmas. Say, that's a brother. The entire you brother, they are the pizza, and that's a debate. Say, you first, I'm a China, when you go outside your Pabuco. Now, maybe I didn't know them. It's the brother, I said, I never did 20. Son of one a town, and you're going to pass our casting about Mama Comfort. Now, what food did that? One day, you have one target. But there's no party, and I did go now. When you're not going to a winning answer, so when you're going to we talk about some other food, let's talk about some other food, and you have no party, you go now. And I'm going to also get party and sexing. Sir, yeah, Jenny, and I get that. Make a get one here, going to do it. I'm not telling Mama what they for the idea. And then Munti, and I hear you going. And after going, I also just says the campaign one, American Thomas, going here, Manchester, and then Munti. You will run out and say, only Yami, ye, reflecting on the goodness of God. Yami, Papaya, why are you so I didn't double our materials? Or one of you, Yami, was a very awesome. Papa, Yami, Gona, after going, I say, yes, send a man you know, the Adanas was such again. Good, I say, yeah, Papa. Now you have gone for 4 churches as an American. Now, that's the I can tell you something. When you start in the by your phone, it's not the fee. And Sana, I have to now for 4 African. Say yes, you are 25 December in the house. In fact, come my own years, calendar and the calendar hanging assistant. And the Saturday, on the general, a Nissan, and April. It was the same as case. I feel you. Saturday, no problem, see them. You may be a son, come my own years, only one until 300 years after Christ. And no problem, and pray no one, you took up that one of Saskania, 356 years after Christ, and the baby brother. Now, and no remember my house, see a woman with Siara, see a woman with see a woman 25, see a woman again, a woman. And I yes, you won't. I mean, there I say, I want. And to die, I won't know my house. And to myself, the catcher said, when you are first now, yes, you buy it. That's Israel for me. Almost area. And I said, I am Mass, Emma, the sun god. Yeah, sorry, my area. Now, a do baby. Anna. I didn't done the emperor by our city. See, I will yes, or my yes, where we have you. Then we have to yes, Christ. Oh, hallelujah, Candy. And I didn't done it. It's a institutionalized, said. The back yes, I would done. And what that, now can the carry. They say, yes, where we have you. Then we have to yes, Christ. And to wake up the principle here. Church of Pentecost, and new and near any chief dancing, and now have to the new what they said. Yeah, who is said? If you are saying to me, I don't know never about the song. And we are. Send your children and you don't know never about the yeah. As I said, a Christo force never was right, and I'm a Christo for hallelujah. They're talking you, the principle of where the same ritual, but different meanings. And to Nana. Who are to do a fellow for Abia? Some of them are there, who is able to announce one of Brown. Something I must wait. And General Soka Christopher and his seven. None of the tea added, and several added dinner, and so Christo made the goods. And your poor Bible, Satan go brown, David goods. For so many people, some of them would say, go and Kazan and Kanyamone. They would be everybody are. Yes, who was a American friend, no one has it. Now, Baba, they don't give a title. To the name Christo, you give a body of a title. Christo, hallelujah. And someone else has a lemon. And I
know the Christo soon and he did yes, your friend said, any problem with the symbol. You are talking to you. You say, Christo said, my Indians, my young cantam. Now then, I was ever cantam. If you are losing Tiabla, you hear what I was a young town. I will come with this. And the young player Christo for you, 5 years ago, this. Your man is asking. They are casting the Jesus say yes to Christo in your home. You're going into the room. Maybe we want to see the Canada and far. Because I never tell what I mean. And I'll go this, and I watch about the other man. One man and some of my bar, and one year later. And they are not so bad, and then come with the progress over this. After coming on you, you could have never and then with the truth to master. And also, Christopher Grip. I will say, with a devil, and for kind of another one. Almost on board of Papa. Then I name is as all here to ask about Papa, your tuna, your bubble down. And if you could not know, I am tired. Some limited now coming and never have no football. Now because my kid, that's why I have football, and then I'm going to have this one, it's ready now football. So I'm not supporting an idea of 2 or 3 years of now, kind of what I don't yeah, if he said, and yeah, money. The other super adults on another long time. Akaba, once I could dance, and I fashion you, and not fashion. When they are not yet, they are busy. I could not cast a tune to now. Is this simple? This young man will say, send an up transit for your papa. What you are saying about them, to see what they are going to put for them. I am a kind of papa. Japodana Casa, can you body? They hire any more Jana, which are good. And so you don't practice a modern, what about the number? The Fabo, that's how I did for them to not pay to you. It's more than Fabo down one, and Macodan from, and to connect you on them for 200 years in fraud. And that's how. Waiting and a judge of Pentecost. Your mother said, and I brought to the only him. And I had said, I do not mind him, I bet goes in him. So I mind him, I bet goes in him. And I had the Otumfuo, the Cobodina about Tamara. And the Christian also some Bosma, the mayor of Wofa, Sarah President in the Adia, maybe. They will be back up Bosma, the Yanama, about 1 of the years for Tara. Only I come and test you. Any time, assistance to 8 and 10. Christmas is the time for salvation. I don't want them to be a Friday and come and fee and casa. They are not going actually. And the do Christmas, yeah, I am quite young. I said, I'm not Christmas and fashion. So I didn't probably come and can go now. Oh, yeah. But I don't know. Never get some. Yet, a year and pregnant. This is save us from something. Yeah, I'm 18 years free one. But yes, the sugar did it. But yes, you want it. And I didn't have a hand. And those men, he says, save us for something. But yes, I didn't call heaven. There doesn't answer. He says, save us by something. But in the Mojano, and I didn't. And the Mojano, for some of them, I will see. I mean, the FCD, and the future Kayanka. The Diana has a dollar boost. When I wrote a dollar boost, I want to go. About things they are someone like the people you want to lose. Can you hear what I lose? How can you ever see our children? Yes, you are in the end, and they are for heaven. And remember, I'm a real figure. And I say, what you are sorry about some Moja, or not some Moja, and on the day. They are talking the essence of Christmas. And third one is that Christmas is a time for reconciliation. And a couple of memory. It is a good ambassador. We will be at our and then Luke chapter 2, verse 14. You can peace with God. The good one that say, I'm going to them and come over. As you go only a winter. So only a winter will have fire. Go again. That's only a winter may have fire. Because Christmas is a time for reconciliation. Oh, yeah.
nhyehyɛeɛ ɛyɛ wo dea ɛberɛ mu na n'ahodɔ ɛne wodɔ so woyi too hɔ na mmerɛ nhyehyɛeɛ mu no ato yɛn nso yɛbrɛ so a yɛkae dɔba Yesu Kristo na woda yɛbɔ mpaeɛ sɛ woadɔ Awurade sɛ dɔba yi awoda yi ɛnyɛ nsɛnkyerɛnnedeɛ na ɛnyɛ nsanahodeɛ ɛmfa ɛmma yɛn yɛabrabɔ yɛn so ne ɛba nyinaa mu ɛnsakra yɛn na ade nyinaa mu no yɛnsɛ ne mfata ɔgyeɛ nkwadeɛ so mpo a wode abɛdom yɛn mfasobi a ɛwɔ mu no Awurade yɛn so yɛn mu kyɛ fa wotumi ade naa yɛ ma no bɔ so ma wawo yi emu tumi mu ahoɔden emu musra emu atom no ɛpirifa yɛn mu a Awurade fi ne yi ɛde koro a yɛde akae wɔ aboda yi no ade nyinaa bɛyɛ foforɔ de ama yɛn yɛakasa yɛ sɛ wode wo dɔba bɛbɔ afɔdeɛ ma yɛn yɛda wase anɔpa yi ihyɛ odi bɛ nonyam na yɛkamfo wodom no dɔ so ho a bada ne de akyerɛ yɛn ɛdɛ yi wɔ dɔba Jesus Christ di mu amen. Asura wakwa asura nisa nisa fara Gyamfi Sekyere ɔtɔ so mmienu Nsutamanhene ɔne nananom ɛwɔ ha na ɛyɛ aseda ɛna ɛde ma Gyamfi wɔ adɔm ɛna mmoa Awurade ayɛyɛ Yoruba si yẹn ní ìdíjà lò ẹ̀ka sẹ́ ìwádìí ìdára wá sí ooo fíìmù náà ẹ̀kọ́ fíìmù ẹ̀nà bí ṣe bọ̀ ìsẹ́bìbìrì ẹ̀nà náà ẹ̀wọ̀ mu sẹ́ni asọ́fo ẹ̀dí káàkà náà ọ̀mọ́ni nyinaa kọ́ ọ̀ṣọ́ ẹ̀dẹ́sẹ̀ nyàmé má yẹ ọ̀hẹ́ na ẹ̀dúró kú yẹ no. Nyame bɛhwɛ yɛ Nsuta. Wɔsum yɛ bɛkɔ wɔsum yɛ nsɛm ana ɔde nana bɛbi Nsuta sɛ Nsutamanhene. Ɛna ano ɔsɔfo ne mpanyinfo no gyina so ne sɛ ɔma yɛ wura akwaaba. Ɛmo no na wɔsɛ yɛ sɛ bɛyɛ da a wɔnyɛ wɔ nsuo mu eti yɛwura ɔmfa ɛne onyam ɛbɛtae asɔre no akyi. Wɔka sɛ Mwenye mwana kwa usumu kule Otia wala Mweme nesade ya mwenye Nenso wakine mwana wasasa kutibia Opa Na wakine niyo mwana Ebe tayo Asori pele kushi Echi Jimika ya sila Yatosu mwenye mwana tayo Gwenye nishio mwa yimi yuneno Echi Na anapea yewa se Wasa kwa sidani ya liya na wa so kwa sidani so mama mo para kwa hawi ana asudi aba Nsuta yesi ni na bibi so wa yeme se mo debu na bi tawu na hini bi e ba da Nsuta amen na o ka se obi na kwa ko ama nishina so we have Yoruba say assembly anyone is social assembly is about the new person in the video assembly is nti bibia ha wo obi ne na ko obi ana pa na ase mo ya ne tuso pa ya botto na na da bo ana Nsuta fa na ko efra ase
Bio, on the same values are sorry at here. Remember those or see Arabia, or yet to give the very poor. Said to rather you are dinner from Asante, you know how we are. Asamoah, Wofa, now we shoot. Now we shoot start. And I pray the problem I will do. The outside can be reset. One guy to do something by problem. And the side Nsutamanhene, there's something different. You don't need to for my house. So let's say something that you're going to show my unity. Yes, sir, we're going to do. It's not sure it's not. Some for you and for you. Now from one is a woman. Amen.
Nsuta akyɛn so na yɛde no nyama mma yɛsɛ ɔbɔ no man ɔde ne fiefoɔ nyinaa yɛsɛ ɔbɔ no man ɔde ne abusua nyinaa yɛsɛ ɔbɔ no man ɔde ne kurɔma nyinaa afei Awurade ma ɛnsi ne yie ma ɔmo asomdwe ntra n'akoma mu ɔka bi abɔ no man ma yɛ yɛde wasese wɔ atie yɛ kɔfo aka no baabi ɔda no bia ɛwɔ Yesu din mu amen. Emma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ akɔ ababa Asante so TV hana da yɛka kyerɛ sɛ Asante amammerɛ ne Asante amanneɛ yɛde ɛbɛsom mo ɛnɛ mede wasa pie Nsuta Asante Nsuta na ne da yi mede wo gyina yi ɛnɛ ɛne da yɛwura ɛkɔda a Nyame ase Nyame a megyina dwumadi asom ne medi ne aduana de hyeɛ bedi ako na yɛpɛ sɛ yɛnya yɛwura bi wɔ ha sɛ yɛbɔ apini yɛwura no ne yɛne yɛwura twetwe nkɔmmɔ yɛwura yɛmu akɔ ababa Asante so TV na mefa twɛ hɔ na mene ne hyɛ wi yɛburu medin ne na na oduro kwaakye sare bedi akon baabi o Nsutamanhene tiefo ne ahwɛfoɔ ne din ne nana oduro kwaakye ɛyɛ asare bedi akon ababio Nsuta agya asehene nana yɛhwɛ ade o we deɛ wada roma enka tete na mamre mu no asɔre ne ahini ebo abira nanso ne yehu sɛ mewuru asɔre dam wotae bɛ ne wɔsa ne mayachi didi ka na meda ahwefo ane atiefo nyina ase ne kwan so na sɛ da woka no mmere bi atwam no deɛ na yehu ne sɛ ahensɛm ane kristosom ɛbɔbra ne nei deɛ yehu ne saa enti sɛ woyɛ kristoni na udi two na chi ya nyame ne ahemfo ene adiyifo ene fras yibu oman enti sɛ woyɛ kristoni pa na sɛ woyi o chem sɛ ahensam nko ɛna kristosom nko a na ɛfonso ɛyab nana wada roma mentwa no na sɛ wopɛ wo kyerɛ sɛ na tete na nsɔre baae no na yɛ nananom na ɔmu nim nyame yes wɔhene nkɔko bra wɔn ko difo nkɔgya akwankyere enti wɔkɔ na wɔbusa no saa bɛnde ɔfrɛ ho sɛ adehunufo enti wɔka sɛ ɔnhwom sɛ kwa mu ya enti deɛ ɔbɛka kyerɛ no no ɛna na ɔdi so na ɔde akɔko atiefo ne ahwɛfoɔ Nsuta gas hene na awie ne twetwe nkɔmmɔ yi ɛsɛ okyire mu a ahenie ene asɔre korɔ emmo abira na asɛm baako ha me ansa na megya wa mo akɔ no yewura ɔba yɛ nkyɛn na so mpanifo mo ana wada roma mo ana mubu bebi sɛ agorɔ ɛbɛyɛ daa efiri anopa yewura ba ehu ne ma sɛ obusa sɛm yewura bra yɛ nkyɛn sɛ mɛka de yie koraa bosome miɛnsa mu a eni na wo kan asɛm bi sɛ agorɔ bɛso a efiri anopa na ni suwade hu de man Nsutaman ɛkyerɛ sɛ wɔde yɛn bi twa wɔde Nsuta bi duru baabi na yɛn atetefoɔ ne pere hwehwɛ ya wɔahu no yɛwɔ awerɛhyɛmu ɛwɔ yɛwura mu sɛ wɔde yɛn bi duru ahwɛfoɔ ɛyɛ Nsutaman gya asehene na ɛna awie mote ne nkan yɛwura yɛ da ase sɛ wagye brɛ ɛne Asante so TV atwetwe nkɔmmɔ ɛde wase ne wakwanya a wodi ama yɛ ne yɛnya akwanya wɔ anim ne watwetwe nkɔmmɔ awie yɛwura megya ama wakɔ mmabu no wɔ kuro yi mu nti yɛwura wo na esi a wo bɛka ha ɛdeɛ na wo yɛ afa mmabu ne wɔ kuro mu ya ho bɛde ka aka sɛ yɛwura hɔ adesuade hu nti nea wɔfiri aseɛ no na yɛbɛto aso yɛntimi nkyekyere wɔ man ɛnya mmabu no awɔ akyiri wode ka aka nyamesom ne kristosom ɔmmerɛ a nyame adom yɛwɔ kristosom mu no mu nso no yɛwɔ mmɔde biara sɛ yɛbɛtwe mmabu no de wɔn abɛwura mu na yɛde adwen papa awura ho na sɛ wɔn boa yɛn a ɛna bɛbɛ kuro no afa na ntom bɛfra nti sɛ meyɛ aberante mehyɛ wɔ bɔ na maka sɛ yɛbɛgyina mu na kwan bi bɛfa so a yɛbɛtwe mmabu no aba yɛn ho na yɛne wɔn akasa na yɛakyerɛ wɔn baabi a sɛ wiase no akoduro na yɛaboa ama kuro no afa na ntom bɛfra
sana mo yibitu nana yewura yade nyina yɛda wase sɛ wagye brɛ ne Asantema so TV atwetwe nkɔmmɔ atiefo ne ahwɛfoɔ ha yɛ Asantema so TV an ha na Asante amammerɛ ne amane abrɛ bia yɛde som an sɛ ne da wodi kan na wohwɛ saa TV a yɛbɛsɛ sɛ wobɛ like wowi a wahyɛ na wonua a wo akyichi ne bɛnkyɛn nso so ehu Asante amammerɛ ne Asante amane wowi a mɛma remfi sɛ comment section wɔn so no wobɛgya wo comment ama no nyame nhyira wo na wohwɛ wo so sɛ wohwɛ Asantema so TV miam gyina adwumadie yi edi dwumadie yi bɛsom medi ne aduana de hye bedi ako yakram Asante so TV, yes, so Mosompa.